Din na ɛnɛ mmerɛ yi ɛne ne mfa a, mehwɛ odin menka hwee na masɔre kɔ. Na bibini kura bɛyɛ dɛ wɔ wiase. Ɛfiri sɛ deɛ woka no ɛne ɛnnɛ Onua. Wode hyɛ mu a ɛbɛpe. Ɛbɛfiri Asɛm bɛn koraa. Enti sɛ wotena ase na wodwen sɛdeɛ abibifoɔ yɛyɛ yadeɛ a, wotumi hu sɛ yɛn mpanimfoɔ no, ebinom adwen awu. Sɛ wohyia buroni na wofa bibini a, sɛ buroni nyini a, na ɔdwen deɛ ɔdi n'akyi ho. Bibini ɔnyini a na ɔdwen deɛ ɛwɔ ɔno n'anim ho. So all African leaders are TV presenters. They are always looking at the camera. Onua. Onua makye oo, yee tie Captain Smart. Enti no sɛ wotena ase dinn na wodwen ho a, Onua. yɛ a na ɛyɛ nwanwa kakra. Yɛdwene mu oo. Sɛ ɛba no sɛn na Joe Biden ɔwɔ 70 plus, Nana Addo nso wɔ 70 plus, Fellow ɛba no Ghanaians. sɛn na Akufo Addo yɛ nneɛma basabasa saa? Ɛno ɛno na mente ɛno na mente ase ɛna medwen ho. Nana Addo yɛ ne nneɛma basabasabasabasa. Waa woyɛ aware ɛ yɛn nyinaa ɛte ɔman mu ha nyinaa. Rebecca Akufo Addo koraa yɛ aware sɛ ne kunu sɛsɛ ɔyɛ nneɛma by heart by heart basabasabasabasa. Yɛayɛ mmɔbɔ wɔ Ghana. Wonya du Ivory Coast Alassane Ouattara Nana Addo yɛ kyɛn no. Ɔyɛ ne nneɛma basabasa. Last week meka kyerɛ sɛ Nana Addo ɔwɔ adwen papapaa wɔ ne tirim. Fellow Ghanaians. But problem a ɔwɔ ne sɛ wamfa anyansafoɔ antwa ne ho anhyia. Ɛna ɛsiane sɛ ɔnni akokoduro so nti, Onua. ɔntumi mpam wɔn a ɔde wɔn atwa ne ho ahyia no na ɔmfa anyansafoɔ nreplace. Akufo Addo aban wei ɛbɛbrɛ ara kɔsi sɛ 2024 ɔbɛlusu election. Yɛayɛ mmɔbɔ wɔ Ghana. Yɛte sika so. Ɔman yi nyɛ ohia man. Fourth Republic expiry date asi ɛbɛhyɛ aseɛ. Ɔn sɛ wokɔtɔ adeɛ atwerɛ ho best before. Fourth Republic expiry date no ɛbɛyɛ best before Onua. 2028. Onua makye oo. Expiry date aka Fourth Republic. Onua. Nana Addo wie a NPP adi 16. NDC adi 16 dada. But deɛ ɔhyɛ aseɛ no ano na ɔsɛ sɛ ɔwie. NDC foɔ na ɛhyɛ aseɛ wɔn bɛwie. Mahama ba wini 2024 maka asɛm wei. Menyɛ NDC ni seesei menyɛ NPP ni biam. Na 2024 nso nwiam expiry date aka nwiam. Sɛ NDC yɛ n'adwene sɛ ɔbɛwiam wɔ Volta region a, wɔn bɛpira. Sɛ aban wei nso yɛ n'adwene sɛ ɔbɛwiam no watena so a, ɔbɛpira. Ɔman yi bɛbɔ. Tiɛ mi yie. Sɛ aban wei yɛ n'adwene sɛ ɔrewie mu atena so a, ɔman yi bɛbɔ. Ɛbɛgye dampare nsam. Efisɛ expiry date akye Fourth Republic, NDC, NPP. Dɛn na mepɛ sɛ mekyerɛ a maka expiry ho asɛm saa? Onua. Edu mmerɛ ɛsɛ sɛ yɛpam nkwakorafoɔ. Wɔn sɛ ɛyɛ a na wɔn se CPP nkwakorafoɔ nko ara na ɛwɔ mu. Eti Ghanafoɔ sere CPP foɔ sɛ yɛn youth organizer wɔ 60 years. Ɛnsi biom. Onua. Onua makye Dɛn nti na Ghanafoɔ sere CPP sɛ Onua. youth organizer even though the current youth organizer he is less than 40 but wɔn da de sere CPP me me party sɛ dɛn nti na wɔn youth organizer ɔwɔ 60 years dɛn na ɛkyerɛ wo wodi mfie bi a adeɛ bi wɔ hɔ a wondi bi. Akpɛ mɛdana ama wo. Enti panin biara a wadi 70 a Yɛdwene mu otumi oo. nom five shot of whiskey no ɔyɛ kwasea. Sɛ wadi 70 years na wokɔda na papa panin ntoto wotumi fa whiskey five shot wom one iwom two iwom three iwom four iwom wɔɔ kwasea. Cause mfie bi wɔ hɔ a wodi a adeɛ bi wɔ hɔ a wondi bi. Onua. Sɛ Felix anim apɛw ɔbɛhyɛ size two. akɔwe aphrodisiac ahuri asa ɔbaa so 3 hours a, woadi 70 years a, wonom Viagra a, wobɛwu ada ɔbaa no so. Because adeɛ bi wɔ hɔ a wodi mfeɛ bi a, wondi bi. Wontumi ndi bi. Sɛ Rosina bɛtumi ada ne boyfriend ase abu atopa 600 a, me maame Agi, sɛ ɔtrae sɛ ɔbɛbu atopa wɔ me papa ase even 200 a, Agi sisi bɛkyea. Because atopa a Agi abu dada no, wo calculate a, deɛ Rosina ɛrebu no sɛsei no equals to ɛyɛ greater than. Onua makye oo. Mfeɛ bi wɔ hɔ a wodi a, adeɛ bi wɔ hɔ a wonnya bi. Now to the main issue. Ogyae. I shall protect the public. Tie! Ogyae. Ogyae. Mahu sɛ nkurɔfoɔ bi toatoa nsɛm bi wɔ Facebook. Listen to me and listen well. Ogyae. 1992 constitution will still be intact. Ogyae. Me I've told you me mpɛ violence. Ogyae. Even though asogyafoɔ no se Ogyae. wɔn sika a wɔde kɔtɔɔ bonds no Ogyae. aban no mpɛ ne ho asɛm a wɔnyi sogyafoɔ mfiri mu. Ogyae. Ogyae. Sogyafoɔ no se wɔn mpene sɛ wɔn sika a Ogyae. wɔn kɔɔ retirement a aban no ade maa wɔn no Ɔde akɔtɔ bonds a ɔde check ne half a kakra. Wo aban no wopɛ sɛ ɔfa sogyafoɔ no sɛ wɔn mpene aban no. Na sɛ ɔyɛ bɛrima a ɔmfa sogyafoɔ no bonds no. Captain Smart. Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ France ɛsiiɛ the two traditional parties wɔn time expire yɛ ɛna Macron bɛfaa mfimfini a young man. Onua. Wokɔ America a Na aborɔfo kɔɔ ɛna di America so, the president of the United States of America, ɛno wopɛ n'asɛm o wompɛ n'asɛm o, wobɛsɔre abɔ wo nsam. But time no soeɛ no, nature, ɔsoro, Onyankopɔn pia aborɔfo kɔ left and right, na obie kwan ɛna Obama, bibini tum. Bɛfa mfimfini na ɔkɔɔeɛ na aborɔfo no rednecks no expiry date no aso. Gbangbangban. Yɛ ha yi NDC ne NPP expiry date no aso. Nkurɔfoɔ wei one amambɔɛfoɔ, two wɔn nnim nyansa, three wɔn nnwen, 4, Wɔn yɛ akorɔmfoɔ. 5, Wɔn yɛ thieves. 6, Wɔn yɛ corrupt. 7, Wɔn bɔtɔm na ehia wɔn. 8, Adidi adidie by ha. Eti wɔn time no aso. Na maka o, sɛ 2028 Ghanafoɔ, me meka ho, wo ka ho, yɛyɛ mfomsoɔ kɔto aba ma either NDC or NPP a, woahu poma yi a ɛkuta me yi, wode me boɔ bɛbrɛ me, yɛbɛbrɛ, ɛfiri sɛ ɛduu baabi no, A Israelfoɔ paw Onyankopɔn. Onua. Na wɔfaa wɔn ho adwene. Bible se asase mu buei. Onua. Na nnipa kɔhyɛɛ hɔ. Onua makye Asase mu na abue na oo. wakɔhyɛ hɔ nkyerɛ sɛ ɔbɛwu. Ahokyere a ɛkum nnipa. Onua. Berɛ a yɛbɛbrɛ Onua. wɔ ɔman mu ha no, you have no idea. Onua makye oo. Yɛtie Captain Smart. Me woyɛ sogyani na abɛyɛ kuo a, nyɛ wonyɛ m'adamfo. But we will still arise and make sure sɛ ansa na aban wei bɛkɔ opposition no ɔbɛyɛ the right thing. Afei tie me. African leader bi a waboro.